Bresusam nwoma etoso mienu. Ti aduonu nkono. Hezekiah bedi hene no. Na wadi mfie aduonu num. Na odi hene mfirihia aduonu nkono Yerusalem. Na ne nadin de Abia oye Sakaria ba. Na oyo de etene Awurade ani so sede naja David yoe no ara. Ono de na hinia afia edikan no mu. Bosumi a edikan no so na ohini Awurade fie apono no. Na omiemia mu. Na ode asofo ne lewifo no baa mu. Na oboabo ano apueye mprae no so. Na oka kire won se lewifo muntie afei munya mo ho kronkron na munya Awurade munya kupon fie kronkron na munyi yi fi no mfiri kronkron bia ho na yen agyanom fome na woye Awurade ye nyankopon ani so bone na ogya no na woyi won ani firi Awurade tenabia no ho na wode won akikire no enso watu ntwonowa no apono mu na wodundum nkanea no na wanhye aduhwam na ohye afode enso wa mo no kronkron bia ho ama Israel nyankopon no enti na Awurade abufuo ba Yuda ne Yerusalem so na odi won ye ahoyirade ne ahodwiride ne hwemabo sede muara modi mani hunu yi na hwe ye na gyanom atoto afena no na ye mabarima ne ye mama ne ye yerenom no ye nti wafa won nomukọ afei ewo makomam se me ne Awurade Israel nyankopon bepam na nabufuhie no afiri yan hu akọ ye ma afei munya ni ha na mo na Awurade ayi mu se munyina nanim nsom na munya no asomfo ne aduhwam hyefo ena lewifo no soreye Amasai ba Mahat ne Asaria ba Yoel ofri Kehat fo mamu ne Merari mamu Abdi ba Kis ni Yehalelel ba Asaria ni Gerson fo no mu Sima ba Yoa ni Yoa ba Eden ni Elisafan mamu Simri ni Yeel ni Asaf mamu Sakaria ni Matania ni Heman mamu Yehiel ni Simei ni Yudutun mamu Simaya ni Usiel na woboaboa won nuanom ano na woye wo ho kronkron na woba sede ohene hye no Awurade nsem so no se orebepepa Awurade fie no mu na asofo no hyene Awurade fie no mu se orekopepa mu na oyiyi fie a wohunu no Awurade fie no mu no nyina de ba Awurade fie abanwa no so na lewifo no sesafiri ho na okotogo Kidron subonhwa no mu na bosumi edikan no da edikan no na ofiri kronkron ye ase na bosumi no mu da etoso nwotwe no odru Awurade intro no wa no ho na woye Awurade fie no kronkron na awotwe na bosumi a edikan da etoso dunsia no owie ena wo hyane mu ba ohene Hezekiah nchen na wo kan se ya pepa Awurade fie ho nyina ne ohye aforbuchia no ne eho ade nyina ne insiesie ye pono no ne eho nooma nyina ho na nooma ohene Hasdi hene no otugu ye wo ne mratuo mu no nyina nso yesiesie na yedwira ho na hwe ewo Awurade aforbuchia no anim ena ohene Hezekiah Twi ahema boaboa kuro no mapo ma no no na ofruko Awurade fie na ode anantwinyini nso ne adwenyini nso ne nwama nso ne mpapo nso kobo bone ho afode ma no ne kronkron bia no ne Yuda na oka kire Aaron ma asofo no se wo mo ohye afode Awurade aforebuchia no so na okunkum anantwie no na asofo no so moja no na wode pete aforebuchia no so na okunkum adwenyini no de won moja pete aforebuchia no so na okunkum nwama no de won moja pete aforebuchia no so na wode bone ho afode mpapo no ba ohene badwa no anim na wode won sa gugu won so na asofo no kunkum won na wode won moja no ye bone ho afode egu aforebuchia no ho se wode repata ama Israel nyina na Israel nyina na ohene no ka se ohye afode no bone ho afode no ye won dia na ode lewifo ni gyinagyina Awurade fie na okurokura nawuro ne menta ne asankutini sede David ne ohene no de hwefo Gad ne odifo Nathan hyeye no na Awurade nam na difo nsa so na ohye na lewifo no de David nsankuo ni gyinagyina ho
na asɔfoɔ no nso de ntotorobɛnto. Na Hezekiah kan sɛ wɔmmɔ ɔhye afɔdeɛ afɔrebukyia no so. Na ɛbere a ofiri ɔhye afɔdeɛ bɔ no aseɛ no, Awurade dwom ne ntotorobɛnto hyɛn no nso firi aseɛ Israelhene David dwontoɔ nneɔma no so. Na badwa no nyinaa kotokotoe. Na wɔtotoo nnwom, na wɔhyɛnhyɛnee ntotorobɛnto no ara de kosii sɛ owie ɔhye afɔdeɛ no bɔ. Na wowie ɔhye afɔdeɛ no bɔ no, ɔhene ne wɔn a na wɔka ne ho no nyinaa kotokoto sɔree. Na ɔhene Hezekiah ne asafohene no ka kyerɛɛ Lewifoɔ no sɛ, wɔmfa David ne ɔdehwɛfoɔ Asaf nsɛm nyi Awurade ayɛ. Na wɔde anigye yi no ayɛ. Na wɔbobɔɔ wɔn mu ase sɔree. Na Hezekiah buaa sɛ, afei moahyehyɛ mo nsa ama Awurade. Montwimpini na momfa okum afɔdeɛ ne aseda afɔdeɛ mmra Awurade fie. Na badwa no de okum afɔdeɛ ne aseda afɔdeɛ bae. Na obiara a ɔwɔ ayamyi akoma no de ɔhye afɔdeɛ bae. Na ɔhye afɔdeɛ a badwa no de bae no ano si anantwie 70, adwennini 100, nnwammaa 200. Yei nyinaa wɔde bɔɔ Awurade ɔhye afɔdeɛ. Na akronkronneɛ no yɛ anantwie 600 ne nnwan mpensa. Nanso na asɔfoɔ no nnɔɔso nti, wɔn ko antumi annwa ɔhye afɔdeɛ no nyinaa. Nti wɔn nuanom Lewifoɔ no boaa wɔn kosii sɛ wowie adwuma no ansa na asɔfoɔ no reyɛ wɔn ho kronkron. Na Lewifoɔ no akoma tene sene asɔfoɔ no wɔn ho kronkron yɛ no mu. Nanso ɔhye afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ ho sradeɛ ne ahwiesa a ɛka ɔhye afɔdeɛ no ho dɔɔso bebree. Ɛna wosiesie Awurade fie som no. Na Hezekiah ne ɔman no nyinaa ni gyee sɛ Onyankopɔn asiesie ɔman no. Efiri sɛ ntɛm so na wɔyɔɔ adeɛ yi.